Exodus ti nkron. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Kɔ Farao nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn, seɛ nie, Ma me man no nkɔ nkɔsom me. Na sɛ woampene amma wɔankɔ na wokɔ so tintim wɔn so a, hwɛ, Awurade nsa bɛda wo mmoa a wɔwɔ wuram so, na wɔde ewuo a ano yɛ den kɛse bɛba apɔnkɔ, mfunumu, yoma, anantwie ne nnwan so. Na Awurade de nsonsonoeɛ bɛto Israel mmoa ne Misraim mmoa ntam, na deɛ ɛyɛ Israelfoɔ dea no mu biara renwu. Na Awurade hyɛɛ da sɛ. Ɔkyena na Awurade bɛyɔ yei wɔ asase soɔ. Na adeɛ kyeeɛ no, Awurade yɔɔ saa adeɛ no. Na Misraim mmoa nyinaa wuwui, na Israel mmoa no mu biako mpo anwu. Na Farao soma maa wɔkɔhwɛe, na hwɛ, na Israelfoɔ mmoa no mu biako mpo nwui. Nanso Farao akoma yɛɛ den ara, na wamma ɔman no ankɔ. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose ne Aaron sɛ. Momfa fononoo mu nsõ nsã ma, na Mose nto mpete ahunum wɔ Farao anim, na ɛnnane Misraim asase nyinaa so tutuo, na ɛnyɛ nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaepae tutu akuro Misraim asase nyinaa so. Na wɔsesaa fononoo mu nsõ, na wokogyinaa Farao anim. Na Mose de petee ahonum, na ɛdanee nnipa ne mmoa ho mpɔmpɔ a ɛpaapae tutu akuro. Na mpɔmpɔ no nti, akɔmfoɔ no antumi annyina Mose anim, ɛfiri sɛ na mpɔmpɔ no asisi akɔmfoɔ ne Misrifoɔ nyinaa. Na Awurade pirim Farao akoma, na wantie wɔn sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Mose no. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Soɛ anɔpahema kɔgyina Farao anim, na ka kyerɛ no sɛ, 'Sɛ Awurade, Hebrifoɔ Nyankopɔn no seɛ nie, Ma me man nkɔ nkɔsom me. Na afei deɛ, merema me haw nyinaa aba w'akoma so, ne wo nkoa ne wo man mu, na woahunu sɛ obiara nni hɔ a ɔte sɛ me wɔ asase nyinaa so. Na afei sɛ matene me nsa na mede owuyadeɛ mabɔ wo ne wo man a, anka wɔatwa wo afiri asase so. Nanso yei nti na mema wugyina hɔ, sɛ meyi me tumi adi makyerɛ wo, na woaka me din ho asɛm asase nyinaa so. Woda so ma wo ho so, na wusi me man kwan sɛ woremma wɔnkɔ. Hwɛ, ɔkyena sɛsɛɛ mɛma asukɔtweaa a emu yɛ duru pa a ɛso bi mmaa Misraim da, firi da a wɔhyɛɛ aseɛ de abɛduru nnɛ yi atɔ. Na afei soma ma ɔnkɔfa wo mmoa ne wo biribiara a ɛwɔ wura mu mmra ntɛm. Onipa biara, afieboa biara a obehu no wura mu na wamfa no amma fie no, asukɔtweaa no gu wɔn so a, obewuwu. Farao nkoa mu, deɛ osuro Awurade asɛm no de ne nkoa ne ne mmoa dwane baa fie, na deɛ wammu Awurade asɛm no gyaa ne nkoa ne ne mmoa wɔ wuram. Ɛnna Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ. Tene wo nsa kɔ ahunum, na asukɔtweaa ntɔ Misraim asase nyinaa so. Nnipa ne mmoa ne wuram nhahan nyinaa so wɔ Misraim asase so. Na Mose tenee ne poma no kɔɔ ahunum, na Awurade maa aprannaa ne asukɔtweaa bae, na ogya poro guu asase so. Na Awurade maa asukɔtweaa tɔɔ Misraim asase so. Na asukɔtweaa ne ogya a ɛdɛre framfram toatoa mu a ɛfra asukɔtweaa no mu a ano yɛ den pii pa a ɛso bi maa Misraim asase nyinaa so da firi da a ɛyɛɛ ɔman no bae. Na asukɔtweaa no guu Misraim asase nyinaa so, deɛ ɛwɔ wura mu nyinaa, ɛfiri nnipa so kɔsi mmoa so. Na asukɔtweaa no guu wuram nhahan nyinaa so, na ɛbubuu wuram nnua nyinaa. Gye Gosen asase a Israelfoɔ wɔ soɔ no so nko na asukɔtweaa no bi antɔ. Ɛnna Farao soma maa wɔbɛfrɛɛ Mose ne Aaron ka kyerɛɛ wɔn sɛ. Yei deɛ, mayɛ bɔne. Awurade ne ɔteneneeni, na me ne me man ne abɔnefoɔ. Mompa Awurade kyɛw, na Nyankopɔn aprannaa ne asukɔtweaa no nnyae, na adɔɔso, na mɛma moakɔ, na morentena ha bio. Ɛnna Mose ka kyerɛɛ no sɛ. Mifiri adi mifiri kurow no mu ara pɛ a, mɛtrɛw me nsam makyerɛ Awurade, na aprannaa no to betwa. Na asukɔtweaa no antɔ bio, na woahunu sɛ Awurade na asase wɔ no. Na wo ne wo nkoa deɛ, menim sɛ monnya nsuro Awurade Nyankopɔn. Na eguu asaawa ne atokoɔ so. Nso na atokoɔ no ayɛ mmɛtem, na asaawa nso reyɛ agu nhyerɛne. Na ayuo ne kɔkɔte deɛ, angu so bi, efisɛ no kaa akyi. Na Mose firii Farao nkyɛn, Na ɔfirii kuro no mu kɔtrɛɛ ne nsam kyerɛɛ Awurade, na aprannaa ne asukɔtweaa no to twae, na osuo no gyaee asase no so guo. Na Farao hunuu sɛ osutɔ ne asukɔtweaa ne aprannaa no to atwa no, ɔsane yɛɛ bɔne bio, na ɔhyɛɛ n'akoma den, ɔno ne ne nkoa. Na Farao akoma pirim ara, na wamma Israelfoɔ no ankɔ, sɛdeɛ Awurade nam Mose so kaeɛ no.